Se wukuma nanse do obi amuawo a na ntekuma kwa ofu yesi wanyame a faye me na die wonim no owodo Abusia Nyansapo TV so enie Nyansapo wo dia abaje so anse sane no badwemem memo atena se emo akwaba obo ade adomu enenso yete ase eyeda foforo kura enti ade ase da nyina ema no se wohunu se ye chire no ahosu ko yese ya na chese yaba yabrewa ho yabrewa okofo poma esere nananom na obo ade se ombeba na hoden adanda obetena ho na sebieku wa yese boa ede ama ye pa na yabesanim midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa abro akwaba ya na ho ye de Nyankopon daro media na chese afedi ye ho na ho mfa sa na nya fa me kura na nsam so chese ya de no kura nya den sensem a egumi so na abo ya na abo me ya de bi sese ya de pa nka me na wo yia kese pa na to me sabi ya mti eno ho adwendwene na amma yare ye mpese ye behunu de esi ye no pii na emo be ka se kafra ye hu ye ni age esi ade ahoden no ho Nyankopon dawo Abusia memre kakra ni na bia behunu se Nyansapo ye ma yabrewa ho ebi wo be ka se yabrewa kura ye hia no ache eno na ye kire mu yi na abrewa ho dodo no nanso obo ade adaroma ene wagina brane nti na hu behia se ahoden abande ne Nyansapo ye beba ene na bedi nkomo ene edi nkomo afa nipa ho nipa ebi bono wo nipa ebi si nipa de ahien kura na nka yese de ye mmono na asechire ne sei nipa huhunu aye ka no aye nokre abrewa no ndie wonim se bie buru ma akwada mena na no enti wonim sene me ti ne yaba medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa abrewa emena nipa aye nipa na wo nipa edire no eye enipa ne sembi timi bama ehyewa na aka se onipa nti se de ebi bono onipa no wo ntin ye o kan wo ntin na o kan nipa so o kan enipa dasani utimi so aka ne se onipa dasani okay wo kan de na ye hwe dasani no oda ma kire mu kakra odasani no ase ne se ye wuwe wona odeba asase so ona na wo bedi ne wa asase so besa eno ne odasani okay tisi yamu obi bia ena duoso emfie duoso se edura obekwa nunti na ma ye kase dasani eda no ebesa na nipa da besa wo bedi na asase so no ebesa onipa da ebesa ti onipa dasani odasani ti obi aye odasani o ye dani a eda no besa beto yenim se ewu ankasa wo ho a ma nipa ko nanso ebetumi akoba se nipa bi wo na adwembone obetwa ne nua nkwaso ama na eda no asase de yeke se ho no o da no besa so obi ne betwa wo nkwa na so se wo da Nyankopon de ma wo se wa na betwa wo nkwa na so a eda na ye den asa eye nipa ya boso obi ensenti na mu obi tan obi nipa de nipa hu yehu nipa hu kire se Nyankopon bo ye ni ya dwene da yetiri mu no obi enim obi de obi adwene na onipa no wo kɔ no ho a so wo ye papa so wo ye bɔne wuni adwene da yetiri mu no Nyankopon ama obi ehu obi de eno na me nipa ho yehu me wa adwene pa no obi wa adwene bɔne fam sanity enna ama papa ya ye den nana enu nti no ama
enipa yasetena aye ya nipa ama asetena aye ya kyerɛ sɛ enipa yi a wokɔ no yi onipa yi akwaye papa ama no yi onipa yi a wofrɛ no yi sa adwempa na wodi tiri mu sa adwembɔni na wodi tiri mu wunnim ebi ade kora a wo waye wadwen sɛ wo ya aboa no akyire no ama wo ho akɔkyere sɛ sifom na wonu ho mpanyimfo so si yenu ye ho a yenhye mo brabiem yenu ye ho a yenhye mo okay mo no wote ase dabi obi ani abere na wo tea mu na wuo edi ayemio so wudu yenu ye ho a yenhye mo me ka be hia obi no wo hye mo ko nso bi ana asem kuro hye ni tiri mu na wonu no ho no emodu so wentimi mfante atea mo nko to no ho akwantum obi a wonu no ho wonhye mo ohye wono nko ane ho na odwendwen ho etimi me nipa bi wu etimi mu obi nya yare ene stroke yade yi abayi nyina fa ya adwendwen eni bedie ne aweho na de saa ne me me wo masem bi se nipa ya aboa bone ena se ya sante kasa se wo de beboa obeboa nipa no yi ka fa ya aboa yi ade na mo kan sa ohun se ye wo muo bi a eye nipa ahoboa wo kra ne kraman no sa wo mu ye muo a wo mu be nipa na wo kraman na ni biriti sɛ de ebani a wonim ni manifu kraman hwese fie bi na kraman bi a nani yedini wo mu hoho bi ba no agi hoho esi ni pare hey jai obejai no jai bi kura no wo bonu dua no aba no nche so enipa ne bu afuo na ase me kura na me de me ne ye ba ko na me ko pata no de ode be ye wo no kura no de ntokwa no kura be ba so saa na tie eni ntie se wo pata fuo di aba enu nti ena me ye ka se wo di be yi wo ni panye bi kura se fanya aponche no owu a onyina wako na we onyina no wako na we fa so so di be yi wo ni panye no aya boa yi anna na no kan no abrewa minim se wo de onim de chan me yenko abakosem mu kakra efa nipa sunsumu atiye mu adwene kura ye de nam no kura se nyame am obi ahunu obi adwene nso obobre ne ba bi a waduru de ye dan ya kura wo abasem bia efa nipa ho no kura nipa ene ma ye kan se udi be yi nipa yi fa ya boy anyum bi wo bana anyum de bebre ka kububi yiki bubi ene ye na nanom agoro aye gogoro guguri enso so okay bi so wo ha eye edipa ye ho anye de egoro na abasem ba ko a mi ya chi onipa ekuwirem okono na okoto se jata fidie yi no fidie yi dipa ayi jata ni jata sre ne se onyi no ana o se da bi onyi no obi ni sumu fidie no na ayi wo na se mi be yi wa enipa no adwene a wode esum se fidie na ayi wo na ma sei sa adwene jata sre no anse onipa osum fidie eduane a wadua na fuo mu ha nyina nti wasum fidie na fa ano no me ni menkan ni bode ni banche ni meko nya do tomatoes ni ade ni bi enti nya mimi nti enu osum fidie no
nipa yi eye so wo sane na eye no bra wo sane enu wie ye no obefiri mu ana wo so nsa Jata ne so nipa ne nsa and I say oh aden na me yonkopa me yi wo na ja me ma me nkoi osi mi nya wo me bo ofidie yi mu ache ekom dem nti si me nya wo de wo say me ojojo me kom no wo say oh na say me de papa no ma be ye wo wo say ye nipa ni suma fidie nipa de suma fidie na so ye nipa na so ye nipa be ye me na nipa wuni adwempa wuni nipa ni suma fidie ebi ensamone a medi ne na firi mu henti mi wo so wo beto me na fidie na yi me wo sane me ama wuni ane bere aye kwa se we nipa wonye asoro jata ne ka che no wo sane me ama wuni ane bere aye kwa ane bere no aye kwa se nipa nye nipa bi enye abro we de ma minka bi mani pay kakra se ayi makoni ade wo hoi de nka jata nko wontumi nwi bi eno na me free se nka nipa ne gina so de san jata so nya adwene se bia na siri mu po bi pa wo ho ena wo de asu asidi a eyi no na wono woni beko oni bode obepe de ho asidi ni ekire nti se ye wonu nipa na no ho akire no waye bibi se no wudi ma de kora ejina so ma wo ye oni ho no wabeto me wasane me se me nko ke say adwempa ni uti papa fi jata nipa ni abre o jata so ni abre so de me no be nante me bi se nipa ho asem se nipa ye papa nti wo mu nam no ukura ne nsa wankunu no ukura ne nsa wone ne kwa na okohi a wotwe aboatwen eno se wochi anu wi eno se ya mani ya ye de na mo an se bi pese bi hu se nipa ya na se nipa nye wotwe si ja nipa nye oh na me ne me ba ne nam na anu ya nipa atunutu ekono na aka me amaya ankona ti nipa nye onipa de unya no mfa no nje no sa na na to aso wo pa awode ye me nsa umu kwa ni akwehia oyu enipa ye na enipa nye enunti ne nam oyu hwe no se ni nipa de wunya no ade ye kra na yewunu ade anke so de ye no enipa nye so kra nipa nye me ni mi kunu ne nam enipa atunutu ma ya ankona umu kwa ni kushia wakana man ushia wakana man no wakana man udi ka ati a jata ni nhiem no si nhiem a me no adure ha idi a ne se epese mi hu ne se we nipa ye na we nipa nye no se eno so de ba ne sen bitu mu sen nipa enye se efidie yi me we nipa suma fidie me ani yi me enu nipa beto me a me kama ne sane me osi na efidie yi osi na esi yi usese na wantimi empia o ma we nipa be yi achirichere wasi me enko de na efidie no we de no ane se mani kama no odo mu ko ba bia nipa no ko yi ni jata ukure nipa ne den you osi afidie ni osi ne site sei
osise ne wo ho ene mi wura mu ne mi wura wo se na se de wasi aye de nya ade a ebetimi ache wo eso bi na besan ho ose eso mi mu kane no na mu nya den na me pe se mi firi na mi huru kiti me ho na ne ma na che mi den de was we si huru sei ya ta ya si ye huru ya fidie ni chi pinti asachi ni mpire no so achi ni mpire no so eno se ne ye wo se han se ne ye mi o mi nua kana man se ne ye mi na me jim hu ba bi eno se na afi ye de ne nipa wo so sa ba mu se na me sere ne se onyi mi se ni ja no ne se di bisi ya oyi wo no na afidi achi ne nyino da so kura nipa wo kura no mu den we jano manonko said you see we see ya what you won me hu hu su ni pa we ya na so wonye ujaye nsa yata unim bibi no se de no se ya na uti ni pa ibeto o se ha o se eni yesa na unipa nko na so him kan wa yadwen a wode ABT jatam na o se nipa no beto se ni nua nipa na esumade ye no wa anwene ni nua no enu ko yi jata ne ho kire no kraman onye nipa yes wo fa kwa bia so se obeya obenyi we nipa age na firisa o ha o no bisa so kraman ye se wo boa na amene gya anokora nke bi onni mi nu nyina obekum wo nso fe nyansa kwanya ye kire se odebeji nipa na firi ha onu enti nipa na anwini ni nua ho ekoyi jata nso aboa kraman ni nipa ho ni se nipa nye enti na chese ampa se saa wokra ne kraman ye nipa ho mwa no ene na ampa se fanye aboa wo saa na tie aboa na bagi nipa enso nipa ba ya ne nua nipa mum na aya ade no anwene hu se bi kula nam a wo pa awi ntia ana bibi ntira okoyi no so wonko abere won se se yi asem yi fra basem yi mu ba yen ye de mu saa na tie o ye wo nipa bi wo a wo ya ade ne nua nipa ese no wo pesa wo ya ade ni yie no no se no wo se be se wo be ye ni yie kura me ya bodin se asomasi na ye me nsa abrampa na aye sa ade yi o wa ya ade no be me ye kanfo wo no na o bompa ya pe ahodiri bia wo de be se no eno e tan ana se bayi ya ahoye a ibisube bi wo ibi pe bi sube bi wi mu se aso sikwa re bi nti metam bia no ni aboni din bia no ni kwanya me fa so biti tena se prane wo nua ho a si obi nya no wo kwan bi so ni afa so nso no onye no bo ni hwe osim de fa so na nyi ya de be fa fo ni se wo tan emu makoro otan ni makoro otan wo nipa otan wo nim sa wo korokoro de obeyi ni bia otan abroa na je se nipa wo se wo hwe yie sanity na ahwe yie no ne otan to ano na reka nso kan so ye wo mu otan na nanu aka so otan ni moduru eni aduru otan ni aduru enso otan wo aduru obi tan wo no obetumi ayi aduru a obegya wotan kwan wonya kwan yo peso do fa so wonya ifi se ewiase enipa ya de ekuta yimu edikan eni ahweyie eni dikan ni ade edikan pa fi se ye wo akora afoforo kora no wo numa ne maame ka hweyie no wanka me ye de no tete no ebra o betena se no odiri so hweyie no anhwe ase enti ahweyie no de
yɛde firi yɛde yɛfira wo yɛ kora afa bibi e betwa no ahwe o hwɛ yie na ntwa hwɛ yie kɔpem so obenyini sɛ wo kɔbe abɔntena wo fira kɔ no hwɛ yie wate na beebi ankɔyɛ obi ka akora emu ya no hwɛ hu yie akora ekosuku asa na yɛ ka kyerɛ wo wie okɔyɛ adwuma saa na yɛ ka kyerɛ bibi a wo kɔdi hene kora kasa yɛ di ka kyerɛ wo sɛ ya hwɛ yie ebi a wugina no nya de wugina dada no ti hwɛ yie hu sɛ sese wo akɔte bi afoforo enti ahwɛ yie de eduro kɛseɛ a etiti nipa no sɛ wo wa ahwɛ yie a bibi ani ho a obi bɛyɛ a obi nya wo ɛno ne tan eduro no eduro no ti so obi tan me hwɛ me ho yie a de opɛ so ɔyɛ me na nya adwuma sɛ u twam no gyina hɔ pɛ kora agya wo nkasa no no amoa wo me san kora yɛsi nsuo mfa masan nsuo mfa masan nsuo na yiri paa na akoduru ho na gyina hɔ anaso masan nyɛ na sɛm sɛ di nsuo yɛsi yiri yi deɛ me san na wo san kɔ a sɛ nsuo no wo mfa David na akɔ ya yɛ sɛ o mekɔ a ɛna ɔbɛfa wo mehwɛ sɛ deɛ metwa afu bɛhwɛ no a wafa na akoro ɛna meti adon kuma sɛm na amani gye ho paa nti obɛhwɛ yie no ɛbɛboa wo ahwɛ yɛ mmoa wo firi wase bibi a woyɛ bia wo kɔyɛ adwuma kora ahwɛ yie kane no kora ne mpanimfoɔ ware ma yɛ ma no ɛno kora no wɔbɛyɛ saa bere yɛbɛyɛ duru awade so nanso ansa ne yɛbɛgye awade ama na yɛsi yɛhwɛ mu yie me kurom ha wo mu guru adoa no dwom baako paa me ɛyɛ me de paa yɛn so yɛpɛsi yɛtie ti de me kyerɛ mo wo mu se momi enwure apatrapafo edi ya goro firi baby aba momi enwu apatrapafo ma se ekuru adoso momi enhwem abra biem momi enwure apatrapafo edi ya goro firi atwoma ba momi enwu atwomafo me se ekuru adoso momi enhwem ano chese kuri da ho se ya abetu ufiti ye wo mu hwe kanene nananom etibi chichire ade bi sei na de bi e ho hia na ye yi no ode atom no ache ye frɛ na adosoa eno na setete no abrewa bi bewu a ana wowu a ne ma se ye chichire adosoa hwɛ ne niema nu yi niema bi sa gold ni ade na ye de akeka niema bi ho ni akechire ni ye de aso awubi etibi ka ne te sɛ de akoma ka no e ma abrewa de tibi sim kasa te sɛ samankom adosoa no eno no enti kura a wakomu a wudi mu no wo firi baabi na wo de abro no aba nti kuro ɛyɛ adosoa wo mi nhwɛ mu ansa na sɛ wo betu nan afa baabi baabi a pɛsɛ ofa bi na kyerɛ sɛ adosoa no hwɛ mu ansa wakyerɛ mu yɛnto nwom no de atwa to nka ho na NCP momi enwure apetrapafo yɛde ya goro fra twoma ba momi enwu apetrapafo ma se ekuru adoso momi enwum alwa yɛ ka asɛm bi sɛ suro nipa ne gyan saman no kwasɛm ne sɛ nka me deɛ kyerɛ bi a wo kyerɛ me mu ma mete ase yie paa na nka me deɛ me firi sɛ yɛ na yie mu yɛ sɛ saman deɛ nka wo hu na wo dwane na ɛdɛn no nipa a wɔka yɛ ho a yɛ ne te fie
Sebi kura ye ne ton nsa didi kan sum sem ono na ye nsuro no nsa ne saman. Yehu na saman ya ye nwane wo. Me de me na mahua no anka medwane. Na wo hunu bi da. Me nhia bi. Wo hunu nipa a wati mahia saman so na si wi mko hia no no wo pamme. Matibi na me hunu se me nyim se ye no kura dia. Nse wo saman hu be yehu na ne firiti asefo. Saman hu be yehu a ne firiti asefo. De wawu a wo koro. Bibiye ni hu bi. Esi wu a na wasi nyina yira. Tiri mko nyina yira. So na enipa a woni ne tie na o obi a motie na wo hu se meme no ye ntem nye ana woni ape antem nye na meme te ho no na mumu ba ko afiri mu a me ne mema de wo firi mu no ho ayehu sim kute sunsun bone a oba be shi no ana ba be obi timi afa nipa no nipadua no de abehu no sanse wonim se ne metiase bia metiase na me ne ape antem nye nti woni ho de a na wo so ye bibi mi hu nse ape akora nka akwachem so me nim ho he nti nipa wo wu ne hu nyehu se saman se enipa wo tiase ene ne to nse didi tiase fo na ne hu aya na onipa bi wo ho a wo beka wasem a kire no wo susu wade bi e hawo a kire no na wode akoto abonten ebi kura de aye fene ene ade se ka wasem kire nipa hwe ade be kye na egu abonten tinko wasem nkire nipa abirwa yin kan kire hwan nke yedue nipa ene yake asem kire no obi wo ho aka wasem kire no obe mu adwene kama ama ahoto aba obi so wo ho a o ka kire no de obeye no ebe ma wo kra no ohu akokire o ekwan bi so nipa enye panye abra waka nipa nye mo mfa ne trasa obi ade uboni bi boni de ese bibiri sisi a metu kra me ka se me yare na me nyare eyensem no ni nyina saa ne nipa ka ho nipa me yi me yam amma no se we die ade se die e wo se me ni asomasi yitiri daado so fa so nso a wo penso ye soso a eyesa ye emanimu nyamba mafem no soso a eno nso so frekesin eni nipa nye internet de me kan se nipa nye sesi a metuwe me wa ho kire mu pa na ho kire me wo mu no enye kwansini ba ko mienu eye me nkyenya ankasa na me wa ho kire mu se internet de me kan se enipa nye enipa yehununa so be hu se de enipa sitie no eden abra nipa ye kan adamfo ka ho emma ka ho nua ka ho sesi a me kan nya adamfo kora eye mma ni nuanom yesi suru di oben wo onne be yi wama me se ifiefo sun wo twene a na abontensofo anyam ni yititi awso fiefo sun wo twene a na abontensofo anyam ni yititi awso se ofiefo wo mo ampewo a abontensofo de wo mo fa anya hwe so wo mu na e kire se de wisiti awu abontensu ni so enya bi aka yeso ho hunu boa na yikurumani na akire no
Abusuanya support TV so ne nokre se ohunu se mede mense summa no na sabio komensa hem demre famu akama no atumu hwe abrewa na eyensem wa mete ne ne kai me niema bi asisi abrewa nipa bi adi me bone bi pa mpesem kamiso mitua ne ka bi eya konfie be se nwotwene mami nyimi de nsinche bi obi nso hwe ye obi adi ne bone ehye ne tirimu se onya no mfa no ho nche no onye ne bia na mpanyimfo se yemfa bone nti abone so ka na Bible kra me ate ase ese ekom de wotamfo a ne duane ni sukwam de no a na nsuo no na woye woyi a na tesa de wo susu ja egu na pampe wini aketua bia obo ade na ketua ne so nti ye say wo no de aye wo onko ese wukuma nanse do obi amua wo a na ntekuma kwa ofu kuma nanse na obi amua wo a ntekuma kwa ofu ntekuma de nko obebua so na nanse ba no on fa nche obehwa mo okum ne papa firisa nti weni wa na abenya ne kuno no wo ho de a ono de be fi so pa ewudi etimi ba nipa bitirim se me ma ye obi papa ana bi a me oye mi bibi no ma anya ne hwe nanso me de me ye ne bibi no ode me kose obekwa akukume ana bi obeye bibi abrewa nipa nye waka nokure ni se si adwen e wo mitirim ne niema aye niema bebre nipa nye etimi no oye mi bi no ne se ne nkam nso ma me nko ni bi enye hwe wu ni aketua mvanche no wache no yesi wanyame ya faye me na die wonim no owodo ya ni yesi die wonim no owodo yesi wanyame ya faye me na da wonim wodo eda wonim wodo aye da obehia sa asante kasa no bi wo ho ane ya ye ni twabutu tinam di ka die wonim no se ni ma be chire hu se enye di wonim emu meda wonim awodo bro ni say is ahead of you eden ya obehia abrewa ye sorry so na de waka nyina sisi ya metumi akase bia nipa na de ode aye memfie nwotwe sisi ya wo se minya manenka na emom menhwe me ho ye dikan aka hwe ye ma mema osimasi ni ba aduasa ya hwefo ne wo mo a nsem bi sa wo mo tirimu ana me megya me de amana kai tu yemfo na fa hwe ye nso ka ho die sisi me pesa meka ma wo eni ahwefo a ye hwe ye ni wo mu a ye tie ye no nyina hu nse wo di asem boni cha awon fa de pe bi enche obi yo boni te se de fa che no na wo de che no a enya de papa bi na ade a che no na wo mumu no hwe yie ye wo ho ahwe yie se de bra wonya wo no wonya wo sa bi wana mo ntutu me kurum ni ha pa mi o enso mi si ya nkasa e wo mi to ye kora no ensi be mi nsane na ni mi nansi hoda hwe ho ye hwe mi ho ye fi se esi aboa ni nyaw na won kawo a onwene ne senkyere dua enyawa ebe wo wani no itu ase ye nsensena no se udi bi ku tromo no waji asase duro ja monko fa ne nkwa asem anko ne kwa ya ase
na die ahweyi ye so so hunu ne se wo betwa nkontompo edi ehurisiye no kan nokure ni gina fa kan nokure ni gina fa ko nipa eye hwena nipa eye hununa eni nyina kwesi se nipa ehu ohu se eni se ubia wodi wani so adwene ni adwimpa so wodi wani so adwene kusi yi so ni adwimpa wo mu a doctor for price yes kwa ye no operation nani ene ye se apaso nya kan wani wi asa eno ano nye papa bi ebe huna de kora nti ne dadem sanity na ode ohun ade ye wa ade a yenti ni wiase bi bia wo pese wo ye bia fa hwe ye na wi jai ni awo ye bia to o hwe ho so yi a o wa ade si minyawa na yew ese matia madame nso dedra no to time bia edru ni ahweyi awusia okunfo poma ya berewa na nanom ni twedi amponde na mayen na da ne da ni ne di nkomo ena wote ya doma nkoma nsem eni nimdisem ka efiri ne ho nokre ye firi nkomo na se no aberewa kire mu se na ne ho dodo no mo ya dansefo se bosomi beye mienu ana de brusa han se free bronya no awie ye ho de ye ne aberewa nhia bio se biebru ye se nipa baako ne nsanso nyame ni kata obi beka se nyansapo ene asamu amo bekan de nga monyei da ne da yesua de wa fidie su fira aberewa ho se yesuku bi ne yede wakotuma nka wutua eho ka na se school fees aberewa de obi kan ye senya na obi die enye se ye besere bibia ma aberewa nanso ye hunu no ache ebronya obi ene ho frɛ se nyansapo mo magye nkomo okonfo poma sanse o magye sunya ne ma ahodo ye de ye beye bi na wonso dokono eburo bayira ya toto kokwa ya toto chachira eno ne mpanimfo mo aduane eye senya ode fa comment ne beto ase ho wo a waye krado se wo hunu aberewa ache na da ne da de o ma yesunyan eye aso dem kwa nka be yesu ntutu so du enti we die eye bronya ne ye ne nyansapo ye ne yetiefo ne ahwefo nyina ye pese ye di aberewa na ye mfa nhye kokom ye kan ma mo nso matibi ti kakra no a wonsa besomu a ofiri se ode ma aberewa ye yie no ode wo de beto comment na se bia wo pe no ma no a producers ne wo mo ayi channel yi ho adwuma wo mo no obedi nkomo na yenso yemfa ni aberewa bronya ne yehunu na chepa sa aberewa tie si a o kire ye niam yi no kora ne se bi yenwa kapomanu mu a ene na fanyinam nti moma yemwa na yenyina yentumi enhwe no ena adoma nkoma se masua de ewu na dwumtoni bi eto dwumbi mse ye papa Yankson si nipa hu ye hu o minui su nipa neja saman onipe onyawo beyew nipa hu ye hu o papa bi maten madam ho so duro kase mehwe me hu yie otan aduro medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa aha nene ebrama kwan na ene nkomo a ye ne okonfo poma ya brewa ebedi ye no ye de nyina asie nyansapo TV so nie obo ade ye adom na wode ye nkwache ye ne a ye besen hia hwe hu ye woni pa hu o suro nipa ne ja saman nyansapo no age so se ye sane no badwembem kura preko enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ya fa nyansapo Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada uroma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame